wasada so adumtado munkwa nyamyeje meda wasada meda wasada meda wasada meda wasada Zaya mami osumbo toto Madawase Zaya mami osumbo toto. Thank you, Jesus. We pray na ya mama afi me raze. Jina bi onu kweke jina mi. Raze son ya wa do man ke raze se say mentase. Nanso atomado kwa. Mi shia kale. My indumya. Raze fatanda sai. E fatantoto. Nani. Hallelujah. Yarikasa on me. So we just hey my father Chairman Tasundai oh here I say so I do tado munkwa nyamyeje meda wasada so Rade anope beda wasada Nyamyeje meda wasada wasi eda wasi isanse anope una waye yesa yede ekoda se difochie na yeni hu hwehwe enso wadum no mobronti anope yi wama yasebi Ora Yesu yeda wasi Botenti Yadi nina yeda wasi anope ye kamfo Isanse wabie ye wabie ye si gwanhefo ebie ni nwan Anope wama divine selection biasu yesu yeda wasi anope yeda wasi ye tuntumo Yeshua Yebo wabodene so Esansa no pay Aya ona waye esa Eti odofo Se adie chiwa Na de nase amano Esanse enye easy Se nipa beko nekete nasuo Na adie be chinuo Eti sa adie chiwa Na wadi afe Etiabanesa na odinase ama otwedi amponyankopon enye osika binti enye waho afa bia wo yenti ena ade achinwo nemum eye divine selection be say a divine selection eti ade achinwa ana wakai na de nase amano ene eye ajuada eye the month of June ene da etoso ensia Radia huyemabo ewo mfimpi mienu eni aduonu mienu mu yemfa na hye ema no janse yena na yeninda no wama yeshebi wadi abafie ogusu sheshira yen wakaso obeshira yen no obeshira yen eti abushia ade achiudie na wadi afi eti na mu na wakai na de nase amano na to be good se ade achiwa ma waninje Mrs. ade achiwa no amoni age na arreho ne atepo no na watu bi agu esanse otwedi amponyankopon no senka omma ne obedi a anka omma ade enchiwo ewiem no makura no omodi ndasuo ewiem no ma wona omonno no mompam omumpo omodi dasuo nenya wu onipa da sani ade achinwo anopai se o arehuo mu o atepu bia mu a to be good
esansa no pay ade achiu die endaso e wo homa wo do hia ne se odo rure be hye otwedi amponyankopon mu na wa hye ne se minyankopon wona medan wo mabrabo menantiem bibia e hye wo nsa eti se me wo oha bi mu a na wo yima firi mu enenso na wotwe furo a ye hyahye enti odofo sori wakai anase se omo mpaye we a na wabo mpaye anopetu hu hye otwedi amponyankopon sa wajuma wo ye wabusua adibia wo ye bia no fa hye otwedi amponyankopon nsa se eneye adwada wo sade ye hye na wotwe frasi wo ma eniye pa inshura enkosuo yedie faudie enkosuo enyi ye chefa enne adwada yi ewo na wotwe mu eshanhye ye koni abanina no enye ye pe ye ne ahonhom ewiemotumfuo akabechamfuo ai na enya etian wotu hu ahye otwedi amponyankopon sa mensore waka keke anase mensore waka on sorry na waka ise obofuo bi eno abo ho ban Evangelist Afrifa Kennedy Akyem Kokobeng adwada no pa bia no ebononuma na yenu wachi onyame asem jamede nonum no anyabo entango sise nonum no empa mu no de yenu wan ebechi onyame asem anope wa ekrado eti obi mfire obi obi nkanche obi se brenaso the Evangelical hour aso Evangelist Obani anope akwaba yaja na wo tisei nyame ahuamobo Akyem Kokobeng fo obi an tisei nyame adum bia ho ye ne do ma de ase na unipa we minipa onam kwanso ba sa ola kosi defo de bom wo ho no 1957 eh yeah yache ta one Ghana e pro 1957 wonderful hey na anopai odumfo no de adum yen sa wo hu ye mobo odi bi anase yani yini ni daso no e no de ache yen sa na tie it Evangelist samre die anka meja fide na ma na ye Ahenkan tiefo sa ene Ghana man enadwa da ye omanya kra na so omanya kra do ebetie eye Evangelical hour no odi awurem yo is last week no obodjuma wadre sa na tie ene se hwanimu se eja obeshira yen anopai amen ekwane ye odia amen yo DJ nyankopon enkan ho na onhyira wo na ontre wa hyem so amen enadwo a truth Evangelical hour empenfo si na chosem no me tiase so si bibia e wone mre nyankopon ahyehye bibia ene edabia ni mu ade enti enenso ayeda foforo ma me no odofo se ne DJ ni edika kan no sanopai otiase a menka se ebia eye usika bi eye wabambofo bi odomagu kwan na omo wen bina ahwa wo so na enopai ema otiase da bi eno entumi enye nkwa na momu eye nyankopon tiasefo no na wabo me no ho ban na adepa bi achi me no enti anopai eye truth Evangelical hour yebesua de yebetu ye hofo yebekyerɛkyerɛ ho efise tre nyanti ne de yenyanyai ekyɛsoa de meso sanopa ba bia wo bia no yebesi trust ye gya ho ahye nyankopon nsam nyankopon ya bankasie wo wadi nkunim dada enti uda sola edi nkunim wabasa no na ma na da yenso yetiase ayeyin kaudin sabri yebon pai gya ye ho shonsa papa yebetie wasam yebeka wasam yebesua wasam misoso beyi yenim die ye hunu mu nyina si nkyɛn ma soso nkronkron emmekyerɛkyerɛ ye ne yegyai atiefo nyina shonsa awurade wankasa boa wo man na asami engu asase paso na so abapa boa ye ne nyenti bi mfiri wiase ene emu enuye mu na wopia ye nyankwa me kra hwemobo
sene wo ye ndama ye no wadoma inside an nti amen yo enenso ayeda foforo sene da ye kano no empanifo se sade chi se yante asem foforo a eya na eyemusuo enti enenso ye besua de foforo last week ye be kasa efa eye abosom ho adibisa eho na enenso ye besua de enne ye be kasa afa abosom aduane ma ani ensaguo eho asem so eyese o kristoni a wafa Yesu Kristo se okra ne nwura ne waje nkwa no yetumi eye amamre bia ye pe yetumi ye ne abusua epepepepe a enye mfum so ma yen ye ne ewiase pepepepe enye mfum so ma yen anase ye emre bi tumi chichiri ye ewo ade bi ho hallelujah amen nti enano pai ye bisua de ento se enkwa wiye no ye nyina beti ye ho ase yenko ye Korinto for medical no itire nwotwe ndi chem baako ade ko kakara na ni nsua de kakara wo ho pai ye kinkan wo Paul ma o chokoma Korinto asafo no de dikan no eti nwotwe ne mu baako ekopemi num no na eso wa cho se aduane a wode ma abosom hallelujah amen wasi aduane wa yedai wode ma abosom emi se yenya yenim aduane emenkwa hallelujah se kom di obi a odidi a onya hoden na weye mekan safa aduane a yenu adi ho na mo se aduane wode ma hwan abosom so eye right say ewe say o kristoni o sum Yakobon say si edua bi wo fie ana natie bi wo fie na wo edu da bi a wo ya duane manidi say wo gidie ni say ewe say onu so didi eno ho ade ni yebesuan me pa cha koman na abosom aforebode hu de yes yenim say yenyina wo nimde wo si abosom ho aforebode de minim say o kristoni bia wo hu de enimde efi se o kristoni bia sue nyame asem eto o kristoni bia ti nyame asem ase enti asema ye be kan yenim se o kristoni bia wo hu de enimde hallelujah amen be ba cho koman nimde ma ahomaso efi se nimde obi a oni bibi no yere minim yes enti ema edura bia o man ho so kakra be ba cho koman na odo de ema nkoso enti se woni bibi a eno nche se ma ho so emoma odo eni wani mukan efise se odo ni duani mukan a eno na se wunyi afoma obetu erai ayi ni ntan atu no fo se wunyi akoboni mu a obetumi atene no efise odo no emankoso ema ade ekoso enye se menkuwa na meye menkuwa na minimu ni ye menkuwa na meko heaven se wunni no kwasemu a efense otrim ka kire obi na obi so antibi hallelujah ne ba so koma me mienu no na se eye obi se onimbribi a onye nhunu se de ese se wo hunu wose se ye wo se onimbribi a onye hunu ye wo se re uhunu eno kura bi wo ho a wo se wo re uhu but onye hui enti se ye wo se onimbribi a anopai mesra wo se ye papa no mo ye nana no mo ye maame no mo ba yaso no mo tie ye na obi do onyankopon a ono na onyankopon nimu no wose so obi do onyankopon no na onyankopon yedai onimu no eti Yesu ka se wo do me yedai di mahede so eti enye ano na yedi do onyankopon se media mi do nyame media mi do rade dabi na momo no ahede no na se yedai udi so e ba cha koman na abosom afore body die no de yen de yenim se obosom nya hwe wo wiase wo si na bosom afolbodie no de ye de yenim se bosom yere enya hwe ewo wiase Yakobon bo wiase no bosom bia so no mu bosom bia mo no bosom mankwa bosom mahwe eti ye de yenim se bosom wonya hwe wo wiase mu hallelujah amen ba cho koman if we say
onyame biara ni ho se obaako no wa efiri se nyame kupon biara ni ho se obaako no pe nyame biara ni ba bi bio eti se wo de wo to nyame bi so a anopai wo se men ka je se nyankopon biara ni ho ka obaako pe no ho e ba so koma yen enum no na se nsuo osoro asasi o nioma wo frɛ won enyame wo ho se nyame bebre ne awurade bebre wo ho a yende onyankopɔn baako pɛ na yewo hallelujah amen wo se asasi so o ewiem o ensuasi o yewo nyame ebi wo nyame dai bebre ani awurade mo bebre ayade ho atoto so efro mu nyame se omo ye bibia dai ema yen boye ni abrabo tumpon boye ni abrabo koso obi sabri ogira netie bia nemu ekoto sole se oda ye no ono no wa hwa ne so ne mefra kontomba odoma bedu afie wa man no makoyie wotwa bosma oyi wotwa akokɔ odwan agunu so obi mpo achi nipa akuno adinagu enetie so odinagu ne kawa so odinagu edua so se ohia emoja hallelujah amen etiye de se nyame ni bi wo ha ye de yanim wo mo ne nyame baako pɛ ne yanim nyankopɔn baako pɛ ne wo a nioma nyina firi ne mu agya no anoma nyina firi ne mu na yenso ye wo homa no ne awurade baako ani awurade baako Yesu Kristo a wonam ne so ye nioma nyina na yenso yenam ne so wo no hallelujah amen Yesu Kristo nam so ye dai ayo nioma nyina na yenso ye wo no eto dofo yi se wo de ho atoto nioma bi so a anopai ye kaio ye se we fi ho nti na kaio so ye dai e wo ho ebi owura fi ho ebi amane keto bi a wo mu no ayo se nyame ni ho etu do ho atoto abode bi so wo do ho atoto enoma bi so ena no na wo se ekoma o enu na edima o utu kwa na we fi ho hankia usi fom kofa hallelujah amen u kwan na we fi ho kawa usi fom kofa efise wo se eno nka ho a enyeye orofo and pay kanfu Jesus Christ amount so onu kuto ne wo amen onu na wo ye alpha ni omega onu no ye fitiase ne awiye amen wo kwamfo no ebeto da bi beko ne wahu esu Yesu die otiase ba bia oboni dia oba abaye che Paul ne sira sto afiase no wose anajo no omu bonwumu atojwomu asaye no wose susukruku sani fio na aponu biebie na ne die gom na no mensa no ebiebie na mo fom hu kodi orofo e fa won to bibia to fa won to Kristo so e ba cho to asoman ye ko ewo etidu no yes 1 Corinthians 10 verse 14 Paul homa choma Korinto asafo no de dikan na etidu ne mu dunan yes akopem aduonu baako enti madofo yes munyani mfiri abosomsom ho enti madofo obi a Yesu Kristo do eni nti wo jai na hinwa to wo abefa kwate bia to no ho so awu ama me ne wo no wase yerai dwane abosomsom dwane menemu kasa se nimdefo menemu kasa se nimdefo menemu mekasa se obi a wonti asam na se na meka kirewo ye no kasa se nimdini ye no kasa se nimdefo ye no kasa se obi a wonimu de yes mu di America yi ho aten buni ye kan ho aten anamu aten so ati ase yes men kasa na de na akwalai ana sofi evangelist o kasa sa dabi emomono ti asem no na famu aba masem ni nkoduro wiye no famu bibi na bisa ho se eti ebo na media tim ho na ye fufu togusu no ede pa na ye mayen hallelujah amen e ba cho koma yen nshira kuruwa a ye shira so no nye Kristo moja no ayonkoye ana so o Kristo ni ye kwasole na se ba se ye communion e shira kuruwa ni ye shira so no ye Kristo dai anyonkoye ema ye ni Kristo nya anyonkofa ema ye ni Kristo ye baako ema ye ben no hallelujah eti edie o ka oda koma yen o say
paano a yebubu no nye Kristo nipadua yonkoye ana eti paano na yebubu e wa solifie no enye Kristo yonkoye ana eno so yebubu di na amayani Kristo be dey baako enam se paano no ye baako nti yes yena ye bebre no ye nipadua baako hallelujah amen wose enam se paano no ye dey baako nti ye bebre no ye di paano no a Christopher oma ewo Italy oma ewo America oma ewo Kodi Ivory Coast oma ewo Benin oma ewo Togo oma ewo Ghana ye nyina ese nipadua baako ene ye giri di na ye di se wose paano di nti wose ye nyina ye dey baako na ye nyina di paano baako no bi na ye nyina di paano baako no bi koma yen dunwotwe no munhwe hunam fam Israel anti ba hwe hunam fam Israel enye wona wodi afode aduane no na wone afore buchia no wo ayonkoye ana anti woma edi afore buchia no so aduane no omo na no metwe ade aka ho asem omo na ka ho asem to ho omo na ni no wode anyonkofa dom ntam ne wani bi no oni ni anyonkofa eba so so ti ase yes ne wani so aduane bi no oni mucha ni anyonkoye dabi o da koma yen dunkro no mesede yes eti ensem bebe ne ye ka no say ya ase yen ka hwe ede pa ne pa kire kosoma yen choice na ka kire abosoma fode ye biribi ana abosom ye biribi se so eti abosoma fole ye bono etoni efufu no ensa legu no so eye biribi ade yin ne wom ade pa ne wom ade ne nya fasodie bai ena de breye ani ya busua so foto aso afode a wo bono aduonu no dabi owie no se dabi na ahumone yes na enyo nyankopon na mempese menamu dabi 20 no okay 20 no aduonu no dabi na nemu mese afode a wo bono wo bomma ahumone hallelujah amen afode wo bono bomma hwan ahumone senior oma di afole muchia no so aduane no oma ne afole muchia no ewa pam no woma anum kruwa Yesu maja no eni Yesu wo apam no oma di pan no aye Yesu Kristo honam no omni Yesu Kristo wo anyonkofa no sara na afole bod na ye bono ye boma himfo ahohombone hallelujah ensagu na yeguo no yegu de frɛ ahohombone yegu ma ahohombone yemu ma nyankopɔn eti ɔsɔfo bi ogu nsa no ugu ma ahohombone yes ugu ma nyankopɔn ti aseɛ sɛ nyankopɔn yengu ne nsa dabi da yefufu tɔma no dabi gu nsa de nyame ebufu dabi sare tie gu nsa de nyame ebufu nyankopɔn yengu ne nsa eti sɛ wakɔ sɔfo bi hɔ no ase kɔfa snap kogu a kunsa wako bosom so onko sofo nchen wako sofo bi ho odi bo bi ati ho say ye de be stone eti ha we de yemfa apetition eguso yemfa snap na momo no ye de coke na eguso ye de malt na eguso a me see uya paye ama abosom hallelujah amen edo say afode na ye bono ye body ma ho mbone na enyo nyankopon na mempese mone ahumone nya ayonkoye dabi wasi na enye onyankopon so ti ase ye body ma nyankopon ye body ma ahumbani na enye nyankopon ensana yeguo no wasi yegu ma hwan ahumbani enye nyankopon me pa cho koma yen na enye nyankopon yes na mempese mone ahumone nya ayonkoye hallelujah na nientia ya kasa tententen se yempese woni ahombane menya dai ayonkoye dabi yempese woni bosom
ebenya nyonkofa because as far as and as the moment wo de ebuo bi betim ho wo de ade bi besi ho ebegu so nsa osofo obegu nsa obi a okwa sole wo besa kogu nsa no woni ahomboni nya dai anyonkoye mo ben o twibel because o ye na pede dai e ma no e pa so fie wie aduonu ba kono o se muntumi nnum awurade kuruwa no ne ahomone kuruwa no hallelujah amen wase say muntumi nnum awurade kuruwa no ane ahombone kuruwa no eti obi a wo kwa sole esanso gu nsa be ma wo cho ka ahini enye bone so ati ase se me yo hen enye bone me ye abusapani enye bone me ya mankrado enye bone na mumu no ekoya befo so wo bedi no ekoya befo so a wo ba ya sa adwuma no eno na ye bone ma na sanka obi edifo enye bone enso enne ekoya befo so oba ye edifo no wo ye evangelist enye bone ekoya befo so oba ye no eno na ebe ma aye bone anase papa dia ma eti wo kai eye Jeremia etire do no mienu na topic no kwa no say obo ahimfiefo kokko so ati ase ha eti yesi ye nyakopɔ so mpese obi a okwa sole obesan so obegunsa no wasan so kon di communion dabi waso mpani sa se obe ye wodi ka oyosi wo yesi fa kaiser de ma kaiser eti wo sole omutem so no nyame nhira o wo sole kogunsa kwesi ana Yesu kan so no na enya sa wo pa kire se kogunsa yemfa kaiser de ma kaiser obegunsa no asa akwa sole ente sa ente odofo ebia wo ya sole pani mpo wo ya sofo ba wo san ya busapani abusapani na wudi ni se enye bone dabida na mumu no se wo gunsa dia wotimi nko sole nko kanyame asem na wie san so nko ayi nko gunsa abusafie nko gunsa nyapa ye emfra bosom dabi wono ma nya anyonkofa wo de atosoma yen wase muntumi nidi awurade pono so yes ne ahomone pono so wontimi kodi di awurade pono so ni awurade nkodi kotonse nidi na wo wia di communion can tons na wo wia wasan so akọ abusumfie wasan so akọ busuafie akogunsa ba so koma yen aduonu mienu na yewie no se anasa yere shawurade ama no atwenunkum anasa wo hyenyankopɔ ma na atwenunkum hwe wo yire eti so wo beti ja wo yire no ni ba ma bi akoda kata so na de ache ontumi wo betwe kura eti ya hyenyankopɔ so wo twe ho kura na bedo ba kwa sen ba ko ye ho din chen no ana ye ho ye din chen nyame ana eti ne ye sa no arofo yen sakra ya adwen na ene na ye oje da de ma oh yes ene ubetumi asesan adwen ene ubetumi asakira na ochena unim ne beba edi ene ya woti nyame asemifa na fa sesa se ubesum nyame a sum nyame obesom so asombosom yes ye fair corners quotation no yo ye kan o 2 Corinthians 6:14 to 18 yes Paul mo choma Korinto asafo no 18 ya ni mu dunan ni dumotwe no Matthias koma yen eso wa cho se obra woni abosonsom ntema yonkofa yes was obra woni abosonsom for ntema dai anyonkofa o Kristo ni yen Nyakopon bra woni abosom ntema anyonkofa abosomsom for ntema anyonkofa enseguo ntem anyonkofa if you say the moment ya wo ni ne guo no yese oni dondon gura dondon ya dai esaawo opa wo benu modu yes so ni dondon gura dondon saawo yes eti odofo wu ntimi nka se o me de nyamesom ebi de se nyamesom de yakumam na o se no obobo anu akumam no na pie bi bonten eti the moment e wugu nsa no wa jabo sunsuma di anu ntia men ka se eyamamle dunai no
Money one a one union chikoni akro. Was it anyone a 1 union chikoni akro? Enye. There be that. It is your share. Yes, Siremua. Oh, say obi badofu a. Ehono obi wanu oni sikasa. Eti wo nantwi odo do. Eti nantwi no do mo kodo a. Se wo pe nantwi om height ye pe. Om ho de ye dey. Eye pe. Se ba ko wo de sin ba ko a. Ba ko be kwaja ba ko. Eti obe pra ba ko. Eti sara ena o kristoni untimi ne obusunsum ni nya dey anwonkofa. Eti wo se woni wona onyi nie no antwi konua ba ko. Kosuma yen. Anase ayonkofo ben na han ni sumwo. Anase anyonkofo ben ena han ani sum ewo. Orofo wadwe wehu se anyonkofo ben se edienti ena wo kọ asori sa kọ bosomso sa so ewo baabi a wo kọ gemwa na ese Yesu wehu Papa mesisu biem. koman Money one a one union chikoni akro. Ka ben na tenene ne amumuwo woye. yes tre ai tweka bay Twaka ben. Ena trene ene amumuyo ewo ye edia yakwa sole esanso kọ bosomso Anasa ayonkofo ben na han ni sum ewo. anasa nyonkofo ben ena han ani sum wo o kristoni ei anyonkofo ben na da bosom ani nyankopon tam ani nti wo kwa sole sanso bosom wo kwa sole kwasiada anopa pon a wo se ene ye dabone etu kogunsa yes wasi busuba wasi adebi o haje ho sa ha wo ba mfa ho O ye da. wo ye da so o to so ba bi gira ho a hey so no aha nim fi anyina soli pani etu wo hyese nyankopon twu wu nunkum ana Watete haban agu asanka bim no de asini fie. sa Wadua bi se o de asini fie de bone ho ban. wana ma yesi wate haba bi tu ni motom eti hwane ene nam haba ya na ase nyankopon me pa so koman Anasa chefa ben na ogidi ne de onyi niewo. chefa bay ena de ogidi ani ni onyi nie re ewo eti ase ejai na wo ma anyi nyankopon ni anyi Yesu ni no omusom mabosom so ati ase na wo so wuji nyankopon di no wo som nyankopon eye simple motomo dwode oso be fwa yere afenanum Apadunu no mensi so. Na kro ye ben na ewo Kristo ne billion tam. yes wase kro ye bay na wo ne billion bosom. yes Antonia mantam Antonia ma akodi adano ayiso Ajapa TV sofu bi o se obi di asmato no so ofrefre nsuo Antonia ma we nu abodua so ati ase sofu bodua so sense wa bobo no na kuma anu no wagidi eti wodi bodua so ati ase eti chefa bay anyonkofo bay ena woni bosom waye biria ntam ay bosom ntam ti se ni ohin ahasi ayeye no so woni ewie no todofo yen sakra ya dwen yo to aso kakra man na ba ku ye ben na onyankopon asori fie ni abosom wo na ba ku ye ben eno onyankopon asori fie ene abosomsom wo re ewoye ba ku ye ben edienti ena ayi ukogu nsasan so kwasole ba ku ye ben eti so nyame som na hosom no koman yo na ye onyankopon a ote ase no asori fie yes ntodofo eti Corinthians e kan no 1 Corinthians 3:16 ya na meboa o se wonim so onyankopon asole dan sa eti ye nyankopon asole fie enye asole dan no wo ye nyankopon asole fie eti sum nyankopon ye me pa cho fie kola quotation no ai ye kan wo ho a 2:14 na yemfa enkwa wiye etimienu ni mu du nan no yanko yes ose
na asedanka onyankopon a oma yedi Kristo mu nkunim da enti anopai asedanka nyankopon a da bia oma yedi Kristo mu nkunim amen o amen amen yes koma yen na onam yenso yi ne nimdie hukra edi wasi wanam yesu yi dai ni nimdie hukra edi ma nyina so ati ase babia enti anopai ebia na wuni mu se me kwaso le gu nsan ye bone na oni mi se o me dem si we edwe bia me de si obo me ho ban se me dem ni se sei me se we de ye nananamo aye fitetete enti me toa so a ye fia de wan ya enyeye enti wo se wonam yesu yi nyakopon huhia nimi die no huhia adi ewo me nyina enti anopai se wutie ya tie ye ne tie ni yie na ebeboa wo koma yen every say ye Kristo aduhwam ma onyankopon every say ye Kristo aduhwam ma nyankopon oh yes sema ye kan se wo fa ebeti wo ho amen wo be sesa wo be ye nipa foforo wo be firi abosonsom mu abaye o Kristo ni koma yen de ma won a woreji won kwane won a wore yira nyina ye duhwam ma wo ma wo dai wo ji wo nkwa enu obi a wo yira entianopai asema ye kan se wo fa ebeje wo dai enkwa se wa amfa so a wo yira no wo be ko so yire ayira koma yen ye owu hwa a ede ko owu mu bia anopai na wonim wase kampredo do onim no ka enye bone mo so anopai ya mu wahu se wo ko sole se gu nsa enye eti ye wo hwa asem na ye wo hwa de amawo se wa amfa wo be ko owu mu unya nkwa koma yen na ye nkwa hwa a ede ko nkwamu ma ebinum nso na asem no so ya asem ye ka koye nkwa hwa so ma bi wo sa wo tire sa wo fa na wo sakra na wo firi hu a abeya nkwa hwa de amawo efiri na ekoi wo firi owu na se hallelujah amen e ba cho koma yen why na ofata yeinum na nipa be na ofata yemu na ye ntesa nipa bebre a onenam ton onyankopon asem no nemum se won a woyi won yam kasa yes onyankopon mu yes na ye kasa Kristo mu wo onyankopon anim hallelujah amen papa nyami shapa onka ho no nyo kese wose ye ntise wona wonam ye dai eto nyami asem ka sweet west no obi abebona afole abato collection dabi etumi nka no kure ye ka no kure asem na kirewo amen fa na ebeboa amen fa na be yankwaje ama asem pa etia amen yankopon shiro bibiara amen sofo fa krato so na no pay nyame onhyira o mame pa say wo de yewuram na asam no media ma family mamen odofo enu ntina Yesu Kristo bai se de obeje de wayira yes na wobekwa asori dem wasum nyame 10 years 20 years na se wutumi sa asori kwa bosumfie kwaje muade a babia Kristo di edui eye babia nyame di wasi no eye fanisa o chew anopai enu ntine nyame asam aba nyame asam etinitini nipa if is okay kan 1 Timothy 3:16 na wase atwere nyina firi nyame humi eye ma atenye atene tini ni mu yen enti ye pese ye tene ye pese ye nyen ko tene ni mu na woto niema nyina tugu wiase niema abosom huhuo tuni nyina tugu sani Hizaka ebedi akonwa no oto na abosom nyina tugu wa medi Israel fo na chi abosom nsem na chi nemu woto ni nyina tugu na ohwehwe nyame a otiase na ni onyam anopai nyame nhyiraw amen anopai nyame onka wo ho amen me pese me bo na ofa Yesu se wura na okra genkwa se wunum Christ na yedi ni ho adanse na anopai ye boaw yes peda wonsa ba bia wo bia na kan sama ye be kan di yachi anopai kase yegidi se Yesu Kristo onyankopon ba yegidi se Yesu Kristo onyankopon ba me boni nti na obewu ya bimbo nti na yenyane ni fra wufu bimbo nti yenyane ni fra wufu enti na anopai bowudin enti na anopai me Evangelist Afrifa me fa Yesu Kristo se me wura na me kraje nkwa me no benante me nkwa na nyina enti awurade boa me Yesu Kristo mojamu anopai moja no nkasa anopai moja kasa chin ebe moja no keti ubebia wobia ya de nyame ase
wɔ ɛpɛmpɛn so ɔde edu wɔ ne ba Yesu din mu amen. Amen. Jesus.